eye de nsem ene aban krache no se tie bia ye beko de nchira ni yakobusa se de Ahmed Jerry Walker no wono nso wo mo ka bi fa na ho ana abusia ensem ni bi eka yenim ho ye beko ama no ne ade ho nso de ede asomo na apesemaka de hia yeso original ye yaje peneni ase adwa midin abena badu adepa kofi menembra sebepu we man ejapia apamdada abusia yada se ye free original ye kase ase e de ama ohado so ye dem live our Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra like page no ema ye na wa share ama afoforo so enya bi ahye wadwenkyere no yesere wo na wo de atoho ye wia ye bebo kire e de ama obi edi na wo da ne kora mpo a wo betumi e de ato wo hye wadofo afishia pa e wa SOMPA 106.5 FM Accra na yenkenkan emfa ema wo ye free sam no ase e de ama wo so de ekọ de eba ne nyina efa ebra Owura Dadi Lumba Owura Charles Kojofosu waka nchini gu ye ewa bra na aduane esi jaso na nsem koye pinso ewo manyimu ekwawie kwoto abusua ni nyina eyanimsem abusua esetwema mentwe emakora pai enti wo motwe kakra na ewo se kwoto hwe ema wo mu jemu se de be ya akora ne pai enti na anu fiada kwoto eboa wo mo butumi jemu ema afa wanom etimi edi nkunim wamo de omukwaji emu no ema eya busua pani kura ebo ne bandana pa be pie mu nkra ha be fa ne de hye no kopie mu asantemantam kumase na anya asam koto akura na enra enaja wanom ede ne tumpem ema adofo ne ajamfo empani ani ntini ne atoto wuro mrantie anwomtofo sinitwafo wanom amuka bi wom wamo eba ye ebe ma busua dak na ebe hye Owura Charles Kojofosu na ne achi kura ene ne dinkra na enra ensam atwagu wo nyina no ye de bi ahsomo enra bra no sia ebo ya na abusua ekampata agufom no abusua pani ye tupake wo shebo se eneyi wanom ebekwa na asiasom ewo baba yara sports stadium ho bia ya enra wanom eye yie na neyi eye black and white said no wo kira fade ni mu no na yahwe said ya black and white no ene ekoye na ansa na yebedi kan akọ eye eyi omo grounds ho bia ya wanom eye som da trade ampon wase ese no a ma wo mo etumi ekora Owura Charles Kojofosu wo mu se enso toide e manframa kukuru canopies ni bi na mwem e ma bi dwane ni ade enso die have fans no mo gina ho na wo mo ko bie ya na ka wo mo pese wanom hwe Owura Charles Kojofosu Dadi Lumba deal wo mo hwe na ni achi ebra ya deda no no dampem na adihie atwa adwajo na ba kunafo wo ti ni suo na ntema afo setam na wo mo hwe na nim no ebi mu se na wo no mo hwe body na allegedly na enye onoa entinu ebi mu a wo mo susu se asedi ensuo na to ya na Dadi Lumba na esuo esanse na ye na ya basa esanse ye na nkoyi enti wo no mo kansem bi afa busua pani ho so mpakase e mo kakra mounti Buso benien itonya me make sabia se utiasia se sama tiasia uda buso benindi uda buso benindi ko wase uda buso benien itonya me make sabia entino kakra brother etimi kan sade na wasepake no microphone no kra na kwanya yanka obetumi age awe sansa na ne buafu pa sansa wase wo hye sade legend pa mu legend Owura Dadi Lumba sanka nra pa ke yakukuru na yese kutu na kesa kopie mu asantemanta musa no jai ka wanu mo beje so ankasa na ka yese bam na so esanse na akoya mentwe ye beye yenye ye beye menyenti na eye no akoye bibie ho kakra na so ni nyina mu no abusua no ekire mu se akoyie pa e mo Owura Tupac nra eye no etu apa no wo bompaye eda nyankopon wase se oti wiem na so eye kakra de na so no ohunu se ya de ne de hia ne kwahye fomunti ne de hia na koma to ne yam ene nam so ema ensuo no eye sa no na ye bekọ grounds ho baba yara sports stadium ho na ye ne ya mani boni a wono agina ho na wato nkra no afiri ho de asom ye ni ahwe se ebre ban na wonom ehyaase se wo ma hyase so dada wadi munsam asom yen yeguso aye pusu ne homa no ye be kọ ensam foforo mu ye sakana e betos
Ye to ansam no so na fe ye wura nsem foforo mu abusua. Ye de wo kɔ na ye wura ma ne bo ama. Eno da bra na de lumba de ye kɔ so no. Na okɔ kofo dua ne na afa nso a na adaje ne posokora ensu a etɔe ewo lumba de ase no. Aha de na wo bese nkra ne nkraman cat and dogs etɔpa nya asam ketwa. Na eno na wo so na manyoku no ye wura hakma wusu agyeman wo kɔ bi. Na okokoduru ho no mekobi manka bi eno yemfa nante na yemfa entukwan nti wonya adage e kyerei sɛ de edu ba bi a ye hu amanyosam no na amanyofo we wo benkun we wo nifa ekitaafo na wo mu yi wo ntihu no wo mu de e kyerei sampa wo mu ye nipa baako. Technically, we come from the same town, Vijasi, where his father was born, where he was raised up. Vijasi and Kofodia are the same. He went to school with my grandchildren and some of these, and I know him to be a very brilliant young man, very dedicated, committed, and focused on everything that he did at that time. Now, I was very unfortunate. We split. We went one side, he went the other side. But that is life, and I think that we've lost a very devoted, committed, very sincere young man who could have gone further. But our ways are not the ways of the good Lord. So we came today to sort of commensurate with the family. We've seen the mother, the rest of the bigger NDC family. We are one people in this country, and we need to work together and coexist so that there be no problem within. Eni a woti yi chairman Hakman owusu agyeman wono ene kasa yi no wo chese wo mu nyina kura na ba agyafamu a wo mu firi kurokuro enti we nya amanyosem asem na eno ene ekofa ba ne yeto akase no so ama abusia awrahosemu na yegusu ayegina na ade ebeti nne awrahosem bi esi wadase obuase asante mantam asam no ene enyan pa obuase east mesnenem ekuro ba kwa no no ede asofore eno no eben eye senate yankwa homa ne so wo kwane akwa me redu kwane ya yo abusia yakwa homa ne so ene amani boni ya owa asante emantam mo baba yara sports Hello. Good afternoon. Yeah. And then pray I would know that idea. Me to come from me back to Chile. ya wie na se edu hɔ no mu anaja na yaba aba bedimu enkomo enti no ye to asem no so ewo arehu semu de amade a na adanse obuase east municipal assembly ho ekuro ba kwa no no de asonkore wanum kiremu se eben senate no na arehu sam no se owura bia wone ne yere ene ne ma wanum asi wamo fine house pa etimu na wanum enna sebi ensode anopa enkwadan wo bi na wom dan nyame na wanum ensatimi kwa wom wono na se watu kwan kora aba ema enkofo de laptops kora ma no se ja ukwa Ghana idi ejin na kokoton wanum da ho anadwi na akronfo tati am wabra wi wanum am nkwa baw na sebi wom di ba wade eti si fie wo se kinken wanum si ye asem a wanum busa ne se laptops no ewe se de laptops no wura yi ebe yi anu se befua se maton maasa ni trimu po sabram no kasai wati nanadom asiedo ne ho kani ma me comfort mesa wona sompa kase edinkom
Omache ne de ba so mom say onkasa ne yafu ye ne ya oman eduro na ne yehwehwe mikunu bie pon na no hu say mikunu bie pon na no de ade ahwe mikunu tiri mikunu twahwe fom ade aye mi o pacho mi sika 2006 ana mikunu phones too ana ne laptop ana ne car key omuji free ho ade o mo sisa free fia ha no pacho kai mi si abonten ho ka bia ni ha o mo sika bia ni ha sika no we laptops no we mfa laptops no mra de mi kunu ba no na danfo bi o Germany o mane ne laptops se won ton mre no laptops no so kura o ma ton awie em se laptops bia ni ho sika bia ni ha mi sika no mo fa mi kunu phones e na ono ane laptop e na mo de ko ni bluetooth speaker ade a mi ankasa mi du mani hu so mo fa me hu so mo fa bibibiem mo mi pacho no mo ye miensa tuntum mienu kokko ba ko no mo hye max nso no mo anu ayi kokko no de no de singlet na ye max enti no sɛdeɛ emrantie pa basa wenya ja obane soso konkron dabi enkomo nya saa sɛ wanu matimi ahyehye wo manim kaka motobi akopie mu ɛwɔ owura Bismarck ya Sarfo danso ne fie na wanu mo ekɔ robie na aka wakɔ no anya sika kakra nya fonso wanya kaaki aka ho a enke yakuni pasai ade ka ho a wanu mo agi owura yi kwa afri ne nsam ya amasesei ne yira yakurani ne ma ababa be ye nyanka sabre ya ma me comfort mesa nani edakotomo jam de denden ya wone sompa kase edimu enkomo ahwai nyankopon fa owura Bismarck ne nkwa ensie yi abusuan kafra na wono mo nhyeden ene ententema yenko na yenwuram ewo municipal chief executive a wo apade nkyira east na boboa no na wanyo bia se honorable George anana koma na yewura anana koma na sesie ebinum bo no kwadu se wo mo a sabi wodi abonefo sem no posifo chi bi ewie honorable wasa ne mpabo akase abota yaguso kwakwakọ yiweni no na enkomo no na etwetwe aso enna mansa ntwerofo hye asese yebebom na afi yebusa esanse ofa ne dunkwa ne na afa atoya afam hode a abusua sompa no trende wo ho nyinada ne no na yebopini honorable no enkomo no kyese sade wo mo kan okra anya sa nete na sabi ne mo antimu a etete wontema sa dan so na dimpa wo hoi eyese na honya ama man kama sem no abusua na yewu na de aba na so honorable te ase enti nkomo yi yebo apini no yewra ko ma ote yanka sompa kase yasu ne ma ai ya me de yi kafra na nkomo na ebinumu didi e da media no so ebinumu ka na ye wo mo da ba bia regulation bia ni no sai ne mu asamte pa poten de ne ye ka to so no yo me da se esompa mudin ene mo honam se jumedi a mudi de mo so abaso bopa nyame ya do ma first match nsem jumagu a apa de jais for ye bebo mo abaso mo ka ho sanse mu ni ye mpesua so de den so abribia no de ko so mpesua no so no mo ni di akiri no kre ebo ewie nso memba previous apo magina aha aso bi kesi nso enka won so miwura ade mo kan die nyame ni nugure ni enye se me so metie no afidie bi so obo ka enka mi ni mpanyin nsem ebi se da no so guada na mete za ateblo na nyame ni metie no nso no mi mani di akiri papa mi ko bi sa ase no mu yie sentre ni odi ase no tu da no mi fra ni se bo asema wo kan se mi mpasu esu de minti ni mpanyin nsem mo minti mbo se abambofo bi aba mi mpasu aso be ye adwuma bi mpo a mi meka se ni na tie enti omo so boa mi se asumasi we na de report no e ba bo adwuma we na de report ma mi penyini o de report ma bi omo de number ma mi so be frɛ no e ma mi die kira ma mi ni bie na efo e bo moden abambofo nye bie na fo mi ni abambofo ni bi e hwehwe mu akohunu akoda kro na asɛm no fa de ho no ni nyina ni so se da asɛm se o woni pharmacy akoton o ye adwuma o pharmacy na o na woto ni nduru na nkofo bi ba wo mo te taxi mu o so mo ye national security for e no mo so woton eduru o mo so ye tramadol se deden e no ka so mo so ye pharmacy de tramadol no emra mo mo kwan se o mo ton 500 mg enti se wa ba enye boni bi on afra na sama wo kan no abambofo no ko fa na ye de no go police station no enti o se o mo de ni go ya so o mo de ni ko fosu enti edu be bi no mo ka se on frɛ ni nua bi no mo magi no nsɛm bi sa no se o frɛ ni bra na ni bra ka je wonye boni bia onja no mo mfa ni nkotum
enti ade che ya no so omo so command bail enu mu na nipa no obeche o minimum ne ego sankasa odno wo si ode omo ko no obi fresh suspect ni phone so ti atem ni yewu obi fresh suspect ni phone so say o ye MC and am say the number ni friend o pick o ti daddy 90 nipa bebrebe nipa more than 40 million na Ghana hey so be able to be Africa so ya so mesi we na wo ye bamboni na wo so adi am pick number yi na wo allege say obi ka sa wo phone so no and how do you authenticate it ye bi sa branch no no so mo chi no mo jini phone enti onu ko nim nipa operate free phone so enti disi ameka say eda fiada no official me here report to police station yakọ MP office nipa ne say brekora nipa ne frede de wakai around 2:30 today na yan show boy ni phone so the numbers dey free ni na no yan hwehwem ni hu nipa kora say yen no kore so obi ka sa na yan track nipa kora ni hu no na me ni mu kure ni ka asem na omo kan say me fe obi ne de minimum hwe na mom en group bonne no hu exceptual no minim baby a me ni approach fe wo me mantemba yetu enti me mpese kwa ye say anamo na yetu no ene ebi obi pese o de sabotage bi bam anase bi bisa me suspect ade we yesi ni de ekira ni hu baby potia sansem ni triba ona bomo ne wonkyire mu pa na nkomo no afi na baby ekeka kono ahya ase aduane nso sipono so a ye nom ho nkwan ndi sade ye nhwehwemu ahya ase no ye nso ye de ye ni bedi akire na de ye befira to bia no ana de ye behunu ye tia ona so ye de wose awie na wobre SOMPA for me be damage say ni wa hye me bodo mumma woni ni ekira nkosi akire say twan nokre na ye hu baby ata allegation no e free buy e damage ya me so ye nso ye de wase mu yewura ana ne ko man wono na ye abankra chepani George Kennedy ho wo Apadenchira East abato mpesua no so na wote se ebi edi ne din edi nsamone na wababe ne ho anu Ebusia yefri Apadenchira East mesini ni mu na yemepie mu ewo wejagbawe na emrahye bedwani ya wosoma de hye awo ho eye ononyafo Jerry Ahmed Shaib opie mu ewodom kuma wo mu wo emrahye bedwamu a wo deputy minority chief whip wanom etere ne na bedi akire eno no na wakasa ene ne mpanimfu a wanom ewa ne mpesua so ehye di nkomo wanom se wo mo dwendwen wajabawe ekwan a wanom befa so na wo mama mpuntu nyuma abrade hye no ekopem se adehye di beso se aba ononyafo ameshayi buei mpuntu nyuma eye enti no wayade na wo kire mu se nanse wo makwan a wo empotamo na enhyeda enya kamasa enti ne na wo se wo hia ne MCU ononyafo Felix odate lamte na wane no edi nkomo ekwan a wano befa so na wo mu so benya kwan pa atumi afa so esanse wano ononyafo ameshayibu no wano a woye emrahye bedwani no woye MPP ni na eja MC ni a wano otisu sese no eye NDC ni enti no so hia na ye bia krase ene jo ka chense menua se ni se na benti meba office wase wakoye a de esiye sompanto asoma. My name is Jerry Ahmed Shaib. I'm sure you have seen a letter in circulation that I wrote to the municipal chief executive. I had gone there to see the municipal chief executive and to have a conversation with him on this road. I waited for the 45 minutes, and God is my witness. He didn't get to see me. And when I checked, there was somebody in his office, and he said, "Oh, I have a meeting with chiefs." When I checked, the person is a landguard, and he never saw me. So I left. And what I did was to write a letter to him to let him understand that this is what I have come here to discuss. In fact, I had discussed with him at a funeral that I want to come and see you because there are major issues for us to work together. And that I have set aside 500,000 cedis to buy fuel, and I listed the roads, at least as status. And I know that 500,000 may not be a lot. But I believe in the residents associations I have, that almost every residents association that I have been to, when you talk to them, they are willing to come on board to support. Entino se empono wamo awa nimpesua so a sebio wanom ensem wo bie no wanom ebetumi aboa ama empuntu nyuma ene de wanom eye wonpotam ho nyina no etumi akwaso entino wonim de enti a okohia eye MC ya wane no ye adwuma a wajaba we ho na wahwehwe no awahunu kwa wiase ne wafese kura na wo kire mu se de ote wono kura no wo kan audio nim ne sa wote enti no se de owura Ahmed Jerry Shaib wono wachire ne nsem no ne yensanso nko na yenkonkwohwe se eya yamane boni eja
wato nkra no afiri eye asante emantamo eye baba yara sports stadium ho na said eye busuapani to park wa sha boninti ye sha set Thanksgiving service no efa oruada de lumba na eye no ho no ene kwasen ewo baba yara sports stadium ye hwe se wadru ho no mo a na yemfa mu ensam enfa nsom wo sanse said ye ekeka kwane de ye kwa no entini ye hwe entino ebra na aja ekwaso no yemfa aseda ma yaboafo yi na yehwe se oba homa no so ane yadimo enkomo ene ebusua enamaba so na abotete wotwa asudru asuja awie na ase bi wo ho a mesre wada kame ho na yemfa ma time herbal mixture malaria fever ya yeziba ewo so no ni nyina etu akọ na etu akode a na efiri wo asetere mu kura ontomadan enya de a ebi ba ho we ya meken no babia eto no bia ebi wo ho say herbal shop na drugstore bia ura ho pe ententem na fi one empanimfo edi nkoma na wunuru ho mpo no 0244 417 669 0244 417 669 na obi amfa so kwankwanko da no wa chenchena ensuo no de kasa natural mineral water eno na state of the art technology wo madanda so a e feeling kekan bie ne ho na nyarewa ye fa wo nsuo mu no ebi mmɛ no nti se bia ba so panya kasa nsuo na mekamfo ma wo hwehwɛyen back hospital na chipe eno nkran ya no wa hye ne nso sa na wo ne abo awie endpoint homeopathy clinic wakayen ho ene yede kase na ebrewo physiotherapy wo ye ho adwo massaging afi eyebrebo anasa anu mu hawo ebia wo de no eye mmerewyo bema ewo mpam ugu mema nyina ni mu ase kan hokọ endpoint na kotwa abaahwe ano yede awo na etwa apoa woba abiribia wo na yede gu so enso bi kura na efiri bema no kan honam nyina mo nkoyo enhunu eye endpoint homeopathy clinic unya kosa na ahotoba abusua ya na efie ye de chanedwom eno sa no ye aduane mpepema nkoma kura si hu a obefa ni nyina na mo obeye ode na ati ododo mu a na onga eka ho eno na ebu ama amensa no ama enkwan abomu ene emu de ye toto na abonte chichinka no na emu tilapia no de no abam ama so ase enti fd age atum no wose yeyi eka menko a anka de mfa bibia anka ho fa nsuo ho no enkwan nenso wono mo se efrankwan na ene ma emu de no eba we ya meken ewo baabi entu rasto bi emu a onga ma mensa no boafo no promasidofo na ayo eno ene papa no abusu amedimafo herbal center Dr. Tam daso no wo di maye ewo kase mu na wosemen kan kiro se wiei eyanwodue stroke a ano aduro on na wo sisi yade ana prostate ho hawo wo de no akoma mu ana kidney no yade a efra ne se kwankro medimafo herbal center on etwa abaahwe ano ema uwie san kokogye ho eni onyam we ya mekan wo sa yade awie no na ebi de na asene kora ekọ baabi kumase wo agogo ho no agogo yade no ema onya ahoden ede kwa ban sukuru ne nhwe animu wo the time to yade so afe poku ase mayira uduru ho ne se wo yade yire nyina ebefua 0244 774 4282 0244 774 282 na wonemi dimafo herbal center ene enkomo ye to akase no so ama abusia yantoa ensem no eso ewo ensem foforo mu emfama wo na nyankopon ya adom anwumere no mpanifo etena sepe ye de efiri ho no eba no so besomo me cheda de lumbade no nanti ya yenya enese womo awie enase som no a wonom ebetena se ewo baba ya last post stadium so said the traffic no womu nti no anwumere ye de munsem no ebesomo na wo ensem foforo mu no opani bia sabi upiemo ewo black voter gold project ya wanu mu kire mu se ehase na wodi mu tintin my pa chimso ohase kuma said onu ankasa hase na obo ne ho so ye na djuma kakran no na sabre de nyame edina bedini from 2017 na ekwa ase a sabre am no kasa nyankopon ayadom edina du de odina du wona sompa kase a chechire mu ha wa wo share project ase eye no ni ado nensom kakra eni ama
The manufacturing of these items will take 52 weeks, let's say about a year. And then we expect that about another year or maybe 8 months, we'll have everything well in place. So we expect gold to have gold for the next 21 months. At full capacity, we're looking at 1,700 sustainable jobs, not people coming in to work and go. I mean, this is a mine which has 11-year mine life. So you can imagine. And then we've only explored 20% of the total concession. So as we keep mining, we'll be doing further exploration. So it's going to really push up the whole region of the Wa area. And so no Orani Ado Noel wano any peninia upiemo ewo Juma eye Ora Ibrahim Mahama eye ewo black voter naswa wochiano ena wani ye edi mu nkomo kakra efiti se wanom ekoye a wanom hyase kakra wanom atimi aye ene impuntu a etumi ekoso wa adwuma ne mu no na kyese wo hwemu a ekoyie pa eno ne sompa edi mu nkomo kakra ene na eyobi nyom ekoyie mama na ekoyie mama na abusua ma ye na ye hutia wamra ye ba ye de okwa amanone enti ma fidie ni mfiri ha me na sompa na ne pa wa ha to mean Chenya oba any bechemu ana dio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye the milk papebi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahode a ewo mu no bo mofra pomodin hanio impeni for swini chopa mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita go wodo bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA, Aji, a Jedi Yunkatoyatum. Era, me pacho brana me shade wo bagin. Bra, aden, and nan subiem. Hey, time heba me share me can say ba queen, and we me ensen. Bra, sanya time heba me sha esia chimi ni me fear for enya dia baako ebeso yen. We dia udi se ofani nyina. Time heba me sha me ka se me di wan dance ya heaven and ede me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, die nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se opeta meba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no eye TIME time herbal mixture afi malaria fever bia dani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi ejade nkratuo yi atum TV Emma Aketiapa. No kre Emma Aketiapa pampa busua ye kwa kwe kase no e wo Australia man mu. Sabre ya ye kwa kobo wiase nyina kansie kase. Ebinom sususu se anka ye brebre no oduru America kra na se Canada ho no wo fa kire ho a ene ye wo pure Australia ho nso de sika ho enantwi ye nyina adwuma ya obetumi anya twa enwura kra ma enantwi abosome wakatue wontumi no. Nanso awe ho sem bi afiri ho eba womo afashe bia ye frane se light festival womo frane hanuka na hanuka na se no womo hya sa afan womo nya hya se bosome December ya ye wo mu yi ne de etoso de du ne nan ya etomu sa kosi de etoso de du no enamienu enti enkane no ya na ayete se de asofo womo pia tintin bia womo kuta no se de ya na ewo masamasa bi wo so no sa pepepe ene ya womo kanea no wono so no na womo hyase ene se womo hyase afan ene tututu bi akoso a nipa dumienu sabre womo tinananam wanse do emu adu no nkono de kura egua ya asabia ya nkoda aka ho womo gya yarehwe na nipa ekoe ne wo bura pem eno ne nam so ama ukọ South Wales ho a penia woda no sei wakasa se won de ekoso yi wo hu ne se eyejiwfo no ena ebi abonu wo mutirimu pose wo pese wo hye wo mase ena saayere ho sem no ekosi na yeni nso eda akire de ebesi bia no ye bema etifo aso ate Australia
Prime Minister Anthony Albanese wɔno sɛ wakasa de afa ho ama abusua no yakɔ ɛne hyɛden ɛno so ne yɛgyina deɛ time herbal mixture medimafo herbal center ma mensa no boafo onga endpoint homeopathic clinic wɔka yɛn ho ma kasa natural mineral water ɛso yɛ mu yɛ kasa yɛ no yɛde wusie ɛfa yɛn kora bata ne nyinaa yɛ aka ne so ban radio nso ɛfa bie sada na kingdom 106.1 FM so ɛfa bi na ɛnyɛ wɔ mo nko Facebook hɔ nso ɛkɔi abusia Facebook hɔ so ɛkɔi mo a mo hwɛ yɛn ɛwɔ hɔ nyinaa no nyakopɔ enhyira mo pa na afi na wodi wafidie no ato ha no mo a ensɛm a original yɛ didi wontoa no ebi ne sɛ akrɔmfoɔ bɛsɛ miɛnsa akɔbɔ apinimu ɛwɔ owura bi a wɔte ɛyɛ ɔboase asonkɔre senate hɔ wɔanom kyerɛ mu sɛ ne din ɛne Bismarck yaw ɔsafo danso akrɔmfoɔ ne kɔyɛ wɔn ɛgye nneɛma wɔsɛ laptops ni hɔ sika nie monye phones nie meka asafo ani wɔn agye nyɔm wieyɛ wɔn agye owura no nkwa afiri ne nsam yayaya na apa de nkyira east ɛhɔ na abankra chepani ebinom wodi turagu no so sɛ yache drug addict bi wakwa koyi no na waba be kyerem sɛ nokure bi anim na wɔbɔ ho amane nso abusia na ensam ne bi ɛka yenim ho ɛna na wiei anuanom banu yesi adwa yade ɛsomo sɛ sompa 106.5 FM yɛne anuanom nyinaa promtobre ɛkaseɛ apɛsmaka de hye a yɛgye pene esi adwa ɛme yɛsom sonko kwan so mimidin abena badu adepa kofi menembra triple way man ajapia apam dada